Praise God, ebusuafo. Onyankopon nhyira mo no nye makese. Me mama kwa abadeba uti ase sendwumedie iso. Onyankopon do na me so me do na nyame do pa. Ono de onim bebia wo bia. Onim wehi asɛm ni wa onim ne eda wo koma so nyina. Me da wasese wedi mechi ebedu mpempen so ati sei. Na obema onyankopon afa won so se obe follow, obe like, obe share. Na afoforo nso ate ensem onyame pese ewieye bremu ode emma yen. Odofo Proverbs 31 na na ewo so no. Na ne yehu ne se onyankopon ne yen ejidifo kasa. Obi bia wa ye wesi wadwen pesa wo ni Kristo nante ne kuremu no. Proverbs 31 eye wodia. Na ye hwa itese yeduru nchichemu nsia verse 6 no. O say momfa ensaden emania ono ankasa oyira dada. Oyira dada esansonfa Kristo. Afei momfa ensaden emania ode nwonwono ahye na komemu. Odofo yerim so bi person ni Kristo nante no kuremu a onfa bitterness onfa nwonwono nhye na komemu. Ne nua efom no a obomodin so bepe kwan biya ebeboa na wetimi ada na yedie ni edi na nsiesie etimi aba. Sedia onyankopon si do wiase ni Yohane asɛmpa2024 nchichemu dunsia. Si Josepha do wiase ni so ode na do baba kope. Oyi no ede ma yen. No bi obegine edi bia anjira no nyada ankwa. Odofo nyame nkronkron mo ayen. Na Proverbs 31 verse 6 yanto yakoma so. O se onpese ye bejira. Onpese ye bejira. Enu nti na ma Yesu Kristo baaye no. No se ensa show ensa den ye de ma omo a omankasa mpo omo yira dada. We are wadwini yi a Kristo Yesu oye no kwafo aso de mu kro en se obi ye onyankopon ba. Ai ye nyankopon wa body bebra nipa ka ho bi. No so dodo a omoji no. Onmo omoji ni dindi o ne penso ene ye gi ne di sabre. Ye gi ne di a ye nyira. Enti no se onai ba ku si asordem ne sanso esi abonten ana se wo de onam ye no nyina wo de kwa asordem na anso esra brabo a wo ba. Onyankopon ne yen one me ne wo nyina kasa se. Yen hwe ya brabo yie. Yenim se nsa e de sakasaka ye eba. Enti nia ono nya krado so be di Kristo echi ne de. Onom no misbehave no o ye no hu fi a. Nshada nye hu enye wonwasa. Ba wonso so mene wonso ye frɛ ye ho se ejidifo. Ye Kristo Yesu echidifo. Ya brabo no ye bone sen. Ensa no mu ema asɛm mu. Ye kan fi Proverbs 31 verse 1 eba na ye hu se ohini lemwo ne maame na otu ne saafo nyina. Yenso so onyame nam asɛm ya so etu yemfo. Opon asori kofia. Quotation a yede ma wa asori no. Me pa cho. Moma yenya bre. Na yankasa nso yenka nche nyame nkronkron se. Awurade kasa kye me anso so. Me pese me nso me fi oyira kwan so. Bia na alcohol na me de ahye fridge ma na ye nwunwunwu no. Meti asodem nyina mpo na madwin si so no. Boa me na me ntimi emfiri mu. Onyame ye mpaebo tiefo se yefi akoma mu ebo mpaye bia onyankopon tie yen. Afa o se ne ode nwunwunu hye na akoma mu no so ode ama ne nsa no so no amui. Ne mpaebo no krendu nyame ani mu dada. Ebi so no amui waye na adwene se abrabo bebo ano no. Waye na adwene se onfa nche. Waye na adwene se on yi ne nua no na se ne yonko na aten ma ensiesie emma. Obi ho frɛ no ho gidi ni pa nanso sa asɛm bi se on ne nua ntem ne yensi nkonwa a kyese ense sa asɛm ne teko ebusuafo Kristo Yesu ni wuo no esese ye ma ho ba mfaso ebra yen ya brabo esachira no na edi adanse se ampa ye nyankopon ma no the Bible kan wiase nyina eti apene hwe se onyankopon ma ebeda
Kristo Yesu edi. Brofo ye be manifest the love, the power, the glory of God. Ye be ma de nyame ni onyam, Nyankopon ne do, eni na ne tumi a ode adom yen. Nyame nkronkron kwa ne betimi aboa yen. If you say, or per se ye nante asase so sa hene mu hene ne ma no. Ejidifo na one na Antioch, omukopi Antioch no. Nyo mo anu mu bi o no kan se ye ejidifo. Omo abrabo, omo kasa ye, omo ni ye, se di omo wa yem hihye, se di omo kire odo. Mama Kristo Yesu na brabo, enya atade emfa nhye ye wewie ebrimo. Bibi kire obi so a wapogidi ni bi ekiri kwan. Antiakofo na de to omudin se omo ye Kristofo, esense no mo abrabo nyina ese Kristo. Inti ye de Proverbs 31 verse 6 ebe wie wa bra. Ye de Yohane asɛmpa2024 ndichemu dunsia John 3:16 to ho. Nia on peso obeyira ne de. Ontwe ne ho. Emfi ensaden a ema sakasakaye eba no. Ne momyema kwan na nyame honhom enhye yema. Enomo ena ye behu nyame ni onya. Onyankopon hye no nye okese. Na fie na ekoi yentimi nante kronkron ye mu a nyunwunu bia enhye yakoma mu. Yesa no ne yenam heaven kwan so no onyame hye no nye okese. Ewo Yesu demo nyame ya adoma yawa danso ye besan ehia ewo wotiase sen dwumedi so. Bye bye.